OldbogaTV.
Namle wo benanke kiti. Is a phone in our Muni Madi and the Achiaa so mommy and Achiaa. Achiaa
Tiafo hanom ye Nkasa Herbal Center ye wo Kumasi Fiyase no Kumasi Lake kwanso otra tunsu na waba esreso na waba Fiyase se ufri Kumasi eba baby ewa Fiyase na onam atonsu ba ubedu Fiyase a ye Free Junction bi Pentecost Junction ufri atonsu ba e right side sa junction so no we see one more graduate na wa bisa o mo se o se o Nkasa Herbal o tremu a o do beba na yedwuma di a ye ne se ye nipa ho adwuma ye sayare obi a wo ohaw ewo ne nipaduam a wo bre a wachini a onya no aduro wakọ hospital doctors no hu yare no na bamabu a wontimi nya hwie bi mo mfisi na nda so asa no oba Nkasa Herbal Center ye beboa no wo wasa ha no wo ba ye ha ye be ye hwehwemu na ye hu yare a ye ha no na ya boyare ndin a che se sa yare we ye hu yare nti ye de ne nya hu masem a ye beka adanse enim ana hu bibi wom oti asase so na yare haw na wo bre wakwa sole ahodo wakwa hospital ahodo de waye bia na obama bugu nim se se oni enda so biem wo sa nipa no enda so ne Nkasa Herbal Center se wo ba ha Nkasa Herbal Center ebe yi wo haw afi so enye kasa keke wo de bra enunti na edin ye Nkasa Herbal ye nwuma no ne kasa adanse ewo mu ma oni padua no ba nti bra Nkasa Herbal Center ubenya ayaresa eye Nkasa Herbal eye yaresem no baabia ya ho odi gina pa ye honhom yare de ho na ya ho odi gina efri se yare bia ewo wiase ne honhom de wo nti wo de yare bia na wo de etisente kura na hawa wo de bra oba ye behwe se honhom yare e beka cho se honhom yare na de bitima na ya aboa se nya honhom yare so e beka cho se nya honhom yare se no da nchen a diabetes ye mo adwuma eye wosa typhoid stroke ye mo adwuma no kura de wo ba no be konchia stroke wo de stroke bia chi bia no bla be hu Nkasa Herbal fo mo ba ye be ye mo adwuma ama Nkasa Herbal nso ye da ye de adwuma ye adwuma adwada ebenada ukuada ye nya adwuma ye adwuma ya wada efiada ena memreda Edwada ene ebrada no ye start adwuma na ngotwe 8 o'clock na yapon 5 o'clock eye ya wada eni fiada ye start na ngotwe 8 o'clock na yapon 5 o'clock memreda de eye adwuma free anopa 8 o'clock opem awia 12 o'clock ti yare bia ye de ye nyi yare ni bi enja bi adekwenti aye kan sa ne se yare ni nyina no spiritual ede wo ho it is a oba na sa yare ni mpo no se ye nya ho adwuma honhom de na wo mu ne be ka che se honhom de wo mu nti honhom de be ho adwuma ama ne ya ka che se bia okay se operation kwa na che okoya akọ na koya operation no ko se aye honhom de na wie ko se honhom yare ni wo mu na okoya operation na wa hwe ya ede asembo ne ba nti e de wo ba ye beka no kura bibie wo mu akire wo ye medadawo ye kata bi so se de ya ho ode ni ntimi ne beka che se honhom de wo mu aya ya wie de aka no bia akoto so ha nti Nkasa Herbal de obi o ha obi a afa na nimhwa ha na oba ono abehu de ha no ye behu de ha obi a so aka kire wo ba me Nkasa na wo ba besimi so mama hwo me ne doctor no ha me ama be hwo me na me hu mu adwuma no nti wo ba enye ba bia wo ba ya na wo ba ko ya na ye gya wachidi e be mo ni taw sa akopem se e be dumra wa bo se wo ho ato nti wo sa ba ye nchen so a no ba be dane obi a ye ne ye hwa wo nti se wo fie mpo na ade foforo bi hawo na wo frɛ na boy amane na se sabra ye be mo aba se che ye hwe se eye hu masem bi na che ye try ho ye ma wa ye be ya ama wo se asem na wo ka kire ye ne ye di hu dwuma nti wo ba wonya ba bia wo ba wo betua sika ka se watua sika gu ye be hwe wa kopem se
wan kasa no bia na be wa bisa afi de wa bre wo ma nchen biem de nya sa de a ye no be na te sa kopim se nya men kwa wo de ama no wakoduru nti be bia wo ba ye no bo abusua ebe ye baako omo bra omo ni jefo omo nya ba bi nko a omo ni se omo ani da so asan bla na be hwere ne kodi adanse echa foforo obi o ha yare ama ne wura ho yare ama na ni nka yare ama wiase nya ne de onya kora obeku no sa nipa no ena ye hwehwe wo mesa kire ye chiri kwan no ye wo Kumase Atonsu Feyasi Lake Road udro Feyasi a ose open Pentecost Junction to do Pentecost Junction a prajiafo ho omo junction na so na wabisa wo mo se open Nkasa Herbal Center se open kira kwa na ye normal wo hwe afidie ni so aye normal ni guso se wo ba na bibia kire wa adwena wa de freye ye be ma direction ni ama wa ba asomdwie mu Mpaninsem TV,